adofo a mo hwe Juu TV. Said the abre nyina ya make no. Me say so hwe Juu TV a. Pomodia subscribe to your channel no. Like na share. We are my comment. Me say yes sir. Eye me den. Emma me more vim. Emma me mora. Ne boost me immune system no. Ama me ma hoden dada. Aye program foforo e dia bro. Ene den he fa na me wo. Mabaya na na bia me pe na asem pa. Enti sabre me tufa akona na ho. Me kwako bisa na na nidi. Na fe ye den enkomo e wo ho ye dia hyehye so. Nana wada roma ye ma wakwa baba Juu TV so. Nana me pacho wudin the same. Me pesa wa ubo din na fe o ma ye ho se asantefo anemu se hene ene ai nti nana ye nko me pacho me din di nana Nyantakyi Akosombo odomse barima the first. That's right. Me pesa o de aka ne so ye asantefo me ye asantefo hene ewo Milton otumfo nana ose abebio opemso nyame kese. That's right. Ne de hia me sinanam ewo krodua yi mo Yo Milton fo semwate ye hene ba kope ai onu ano no bam asantefo hene nana ene ye ba wona ase a ya ma ne bo nyina ne se ensem bi ekoso ewo ye man yi mu a ye man Ghana yi mu a ye entiase no ebi no wontiase me kra mpo me entiase se efa nana jimambedu ho ene opemso ya sante hene ba kope nana King Solomon ho nana me pese wo kire wa adwene wo kireche ye mu won nkiremu kakra bi a wo betumi di amaye yan fi se asem no mentiase o nim se bunu ne asantefo problem bi ani ho but ase aye bi e kofa ba ye ama nana jimambedu ba bonten na ama social media so we sese nana me so wada roma ye ba won chen a so wo nkiremu bi a wada roma famaye mopia adeshifo wada roma nkiremu akakra ewo ho nkiremu a ewo ho ene sei asante ebuno yenyina ye baako enya bronko na dokuno enko kasa katremadane ene wo mu ewo kasa ne mu enti so bi katremadane ewo ne kasa mu a eno nkyere se ofiri krofoforo so sanity aya emre bia atwam na ye nana agema bedu kuma se na not okay not interesso yes interesso haya kuma se enana otie na sometimes ensem se a yenkyere pusamu akase okay na panyine so edue mante ye nana abebio nyame kese osi asem o mpese nkobia de na no ebetom bi ana obi abeka bi because ono watu ne ma ene na de hye watu yefo okay na so dru ba bi a me ko bi no man ka bi de efa no kwatere kwa eye nana agema bedu mia me wura because me aduanani okay into oyeme nana. That's right. Na menkasa so entia neda aduanani ehu aduanani bia ye ninua enti ye ka amamere mu anka enka ne tete no mekonu krom na akunwa to ni ye pebema me ye aduanani nka mtimi di na kunwa ma ye oh okay eni nti no me ye aduanani a ye menana no no menana prekope enna na agema badu okay ewo mo se mi wura ene nana abebio nyame kese me bo odin a pejame mu onde oyemi wura oyemi maame oyemi papa oyemi nana oyemi bibia sanity one opemso ninti na dawroma ene yete baabi sanity ye nyame kese ena no na eye nana jema badu
asɛm a ɛda hɔ no ayɛ besepa ne konyina haban yɛtase ne ebenyansafoɔ emere bi a atwam na Asanteman yɛfrɛ no kwaman na kwaman na ɛwɔ no ɛyɛ kuro tete kuro dada na ɛwɔ hɔ na Asante ɛmai Okay. na Asante no ɛbɛto kwaman na ntɔkwa bi kɔɔ so a mempɛsɛ mɛkyerɛ mu bebree ɛwɔ kwaman hene ɛne ɛbonofo ntem na ɛno na ɛyɛ me nana agyema badu daa ne daa ogyina so ɛde kasa ɛne kwan sɛ ɔkasa ne saa Asante baayɛ no ɔne Asante nkontɔkwa biara ɛnni ne so nkonim ti ɔkasa a ɛwɔ sɛ ohu sɛne ɔwɔ sɛ ɔka n'asɛm na mempɛsɛ mɛkɔm bebree ɛnɛ ntentan fidie kɛseɛ abai yɛn nana agyema badu wɔn deɛ hɔ no wɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi n'agorɔ yɛwura ɔpɛnso deɛ ɔno sɛ ɔsɛ n'agorɔ ɔpɛ sɛ ɔdi ne sɛ ɔpɛ sɛ Ghana man yɛkɔ HIPIC IMF ne ayi a wɔn deɛ ɔbɛkɔ akɔgyina mu ama kuro Ghana man ne nyinaa Sanity. ɔpɛ gyina papa ade ama kuro Ghana ɛnya Asante nko ɛna me wura ɔboa efiri nana akufo ado penso ayɛ bi ɛyɛ yɛwura Mahama penso oyɛ bi Yeah. ɛyɛ na yɛ papa kofo obusa na ne nyina we bi history we nyina yɛ dɛ ɛda hɔ edumre bi a mo pesika na ɛho asɛm ɔden ɔne kɔ gyina mu ama mo nya asa abosia na ɛyɛ nana agyema badu wo de also wo de betra social media na wo de ayɛ klinia nana de ɔno wa amasa obɛyɛ klini ɔbae sɛ ɔbama Ghana man no yɛbɔ sɛ bekunso a kusie de ne ho nhia ɔno yɛbɔ ne so bekunso no adwuma kɛse na ɔyɛ sɛ benye gotamutie anasa bonten so prapra yɛna na agyema badu ɛsa ɔtwa to hɔ ɛne nti ɛma makasa bi ɛne ne sɛ wɔde saa ade a ɔyɛ ɛde wantwi ɛbɛto Asante ene bon entem abra Asante ene bon eni twaka bia eni ntokwa bia emire bia atwam ye wura nyame kese eba se one tachiman ehene menteme ho ase bi wo amanfo ka ho asem he ye wura so ye obi asomdwie ena ohwehwe da bia because ba me kan se bi ha ne wo ye ohina wa set examples bebree Okay. a kire se opa asomdwie tachima hene wo ho ena hu se dompem abo ewo na boboa no na ye wura nyame kese so okwa akochia ne nua afra manfo ko hene ehuru hene social media ne nyina age form the same thing esi o Asante ene achem na Asantefo ne achemfo wo ntokwa Asantefo ne achemfo ntokwa Asante ne achem ne ntokwa bia wo mu ya ne se achem hene ebo no dwa ye wura ene dom nyina ebo dompem na boboa no eno so ekotoi ye wura ene Asante hene a obae waware achem ni na hokani aya achem ni Lady Julia oya chimney. oya chimney Oh, okay. waware a chimney ya hobiem yese Asante ne ayugefo enkasa na manfo ukọ wala egweni obekun na akọ ese nkrofo kasa bebre that na social media nye tre hanse ne eso ma asema na da ho nti no Asante ni kura kwa wale ayugweni anosu Asante ne su be ayugweni be wala Asante anosu ye wura ba ya one ne ohene a ofre togosi esemi wura bra ni nyina yenka mom ni ade kese
saa de ho ne timi yesa togosi ebo ni dwa ewo ayugwemem ofre no oba wasema yesase e de ama sasase we mo ma chechira sante ye de ewo so efrise mo Asanteman mo tete brono ame anya anwonaga se anya anwonaga de a o se anya Asanteman eso wo me kromo ya enfato bebre asisi ne yeka de efe aye nika ba akosoni okokuma se offense a ba bia anifrafo wo anka ye amamre mu no ye se obi a wadi dem sorry to say anka wonko ahemfie aso ye wura baaye woso wo mu obi anim tia obi amfa ne fa ahodie de obi atie bia wo gina wa tu so ye sini so ye muwa wo gi wa tu aye fenso school a omohwe sebe ye nuanom a omodi dem kakra omo fra no se ye wura wade hye epese nkomo ba manhia eso enam se amamre da ho nti so omo mara omo kono mo yi nipa kakra bi be enum bi ene empanifo titru bi na koye yekoye wura busa omo se na me nananom a moso mo do omo be chia me no mo wo msena na yentimi fom nyara ama wose mo fa omu nyina anya dai emere me ewa ha na mehia wo mo omo sebe omodi dem enan enifra bibia oje omo awa tu ebinsida ewa Asante abakwasem de etoso biem yewura openso ote ho no oye emane so obia so eso obia so na yana na adwuma bedu asem na mesa beti asem sese yana na de enoma bebre na ehhehye ye nuanom ebonofo ene asantefo entem asantefo wale bono ebonofo wale asantefo yesikafo atitro mo asante omunyina wale abonofo a nipa bebre ye de enim soko ebono ememu a me amete ye nchilemu eye abakwasem echese masekura ye ebono yese efrin kwansa kuro bi a efan busua eso me amete akwa menim kurukuro okay aso yese mase eho na ye de efri ukosunwa number 2 a ohene wo ye majaba ye me papa eba eno no na atu ahene ono so ye me papa eba Asante ne bonofo no ento kwa bia eni yentem ye anuafo eye abusua etie na agema badu mesra no na dawroma na nakese me na nane ko ye aduanani mintimi kasentia woda me kasetia no makasetia me nanano mintimi kasentia na agema badu na empenifo bube bi se ayemfo cheneye ebidi dabiachi oba Asanteman na ohwe ohene bi te se mampon hene hwe baabi a mampon asase kaka hwe baabi a ofenso hene na asase kaka efenso hene na asase din ede emoani nko emowa emoani nko wow yebusa na se de ena ope oso nde won pehwe ope emoani nko ti baabi asase ne se kan kaka no ehwo ne baabi a ene dia eti efri Asante ekobo ebono emuno ni nyina ye efenso hene asase sa akoma dan suo na da ho no eho na ne hye ye de ekoka enti twam ofenso dentini kokote hwan abofo nkwankwa anyina ekoka we nyina yewura openso na sase na ne nyina so ye efenso hene na ne dia na sabebo ewura
Krobi ye fa na Henkro ewo Kumase kwan mu ho baabi Ofenso Ahenkro that's right okay ewura mu ho a kofa bo oman ekofa ye fa na say chichiware ekopie secheduma side ho ho na sekan saye dai ekeka na sasenya asase ketwa na nan ko akire na kunwa ye ka nke modu esen mi na agema badu omunyina te eyeye wura nyame kese na ase na na agema badu sebe wo yo hene obi kasetia wa ebeye nipa ya etidenti ne nana ema no homene so bia no okasetia eya asante wura bone ben empanifo se wosen yonko a otaw ebia me de madwene mu no opese enkonyaaya nko beye bi eya asante nwom bia eda ho so ta tese otumfo ba ya kase obi nyansa ko beye bi ebia ono no mu no onim se onyasa ko beye bi na ebia just on the free social media nana and eba nana wadawroma mentwa wano memo ato aso mpese me bisa wasem kakra mi hu se de esan minim se na asem bi wo hodada wo se de yo de kwatwetwe sa kasakasa ba ya ne social media ubehu na ebi mu di asante hina tem na obi so di na agema bedu na tem eye sa eyie bi a ekoso ewo ehifa brono no kra de say wenchi ana dabi what de say brekum ekoso brekum no sa ye ya na kwatwetwe sa de ba efi say papa bi ba abonten em say on na ye abusua pani o say omo na hostess a yi no according to papa no eche say omo de debi as no say Wednesday today e debi ma sa na naji mambedu no say sa da no ena nkene wo say ono e de ba yi no omo acheche ama obia eduru ho no ono say on de onya kwan no da na omo de ma otumfo no sa da no no say obeba bi sa de we so de minim say ukoye ebe ye ntokwa menkura ye kura ye nya hemfo no se obi de dama na wo se wo ma wo de na hiegu enti se wo ama ne eye memeda wontumi nka se wo de no wa ama enti memede na ye de ama me no e wo se chinchina wo babi sa de we na eko fa ntokwa no e baaye na wo fin se wo mu problem bi wo hodada enti na ma sa eyi nsem we esi ede oyo nei dajayi ni amani chese social media so ntokwa ni amani hunu ni se eba ye ananse nana agimambedu no waboni timu podada se oni otumfo wa asem because mi hu sa ne hemampo ahemfo de ya na minim se te sa asante Asanteman mo hema enesi wo hene mi hu sa nana no ni hema mpo ababonte ambekasa banana na de bi oba abonte mbekasa nana wadawro mawo bibi problem bi wo ho dada enunti na eyiye no data de ma wo no papa no wanko na da ye de ma Asante hene no na Asante hene ko se sa dana no so pe sa dana no so beko wo fense na problem bi wo ho nti ana because I can't think far and I can't think madness. Wabusasem. Problem there, na problem bia anyhow. Na prindo na de ekoso nyina na ye na agema badu na sebe. Ode ba pinchen no. Na sayi no. Eso na kire Asante bobre kire baabi Asante ekeka. Aye kuro no. Ye wura Asante hene ne kuro. Ni kuro ayese memfansa metenkense ya na ekon aba Okay. ente ekon ba ye no makon aba bedru ebia fishermen bedru fishermen no ebi ate akam o broke
ba me de masojafo aba betena fishermen e ben Obruk na bia me ankasa so me kuro no ankasa no e bia e wo London. All right. Eti mahin kuro no a eye masojafo no eno bi wo Metenkense a ba Metenkense kuro no eso ye kuro foforo. Okay. Nanso me wo kuro ye dai ewom eho na me sojafo a me kokon no me de omkotena saa na asante abakosem ye dai e kire nti saa asase no ye brekum asase no eho no eye ye wura openso dia. Oh, that means brekum for no ya asante for. Brekum for ya asante for. Okay, minim say brekum ne nanaji mambedu krom ho mu nyina ye bono. Dabi. Brekum for ya asante for. Okay. Na nanaji mabadu no kra ankasa no na osom wa asante. Okay. Ono so asom wa asante. Aye ne wo fa ofri so a na that time wo suapon kwa me nkroma esuapon ewo enkran no. Ofri mu a ye de ye nana ajimabedu bedi ade no. Okay. That time no osom yewura. Ewo ahemfie. On ne baya what ye twa on de ose ensem bi koso na sansan de mintimi ncheche empanyinsem enumu no na free ho no omo started se omo yes ade nto no adwen aya bi ewo ni mu Aya nanaji mambedu no pacho ya de bibe woni wo fi se ayi ya ma oda na wo wentumi anko wo de no anko a anka hyegu nti wontumi nka se obi so da no ide ama no no obekọ nti se eno no kofa akasakasa bade a that means ya obi woni ya na macha na aya bi woni mu dadaada nta me ka se empanyinsa na bi wa de beto abonten a enye ensem bi koso e o manhia ahemfie e ma punishment bi ebem nti ya odi no woni mu ko mu nchi no na mo yese omo ma e mesom kotoko biem. Oh, okay. Enti saa de na esiye no eho ya de ye dai Ewo ni mu eti saa brekum ho no so ma memra ho. Okay. Na adane ya awukude awukuoda na apart from say na awukude ye de nyina no eda bon still na betimi aye dai akọ ko ogune nsa wie anopa na kana wie a ekopem na nwumre mu no ka ewura ko betimi akọ eme na ajimabedo ba enam de wona adwene mu ne pinchen ne de opese eba no ene sebe kasa bebre koso social media no eni na oyesa because say obi me na me de hye eda fom no awuo me so obira me hwe ne bi mo behwe ne wi a me ne nipa me twato a wo se mbekata me de hye achi obi anu ha owu a manfra ni betima kakata na chi amana ye de yeah gisa de hyefo me ba no nipa me de ne to no me nua ba wonim wonim ne ba bro. Oh, that mete so mo say are nana. Good. Are wo ye de ani? Oh, ye bruni. O bruni ofitachiman. Nanso enam yemi anu sunsum na ehia ne ntino. Yeah. Ma fa ne se me nua ba prekope. Kromi a omo me no mo di agro pa no. Aba 90% aye bonfo. Awurama enkwansa bruni. Desa nipa bebre na me no mo di agro a omo ya abonofo. Eno nkyira se awose ekokontokwa. Eta me ka cha na najima badu we de mi wura yesa me te wo ne se de oye no won hwe ne ye na enkyirima no ebeka ye sa sem oya bia sase metenkense ya yes sa ai ebronfo ebo odwa ewo metenkense krodua yi mu na aye bronfo ku omo beje aye benchine enyina ewo aye Asanteman ye ho ko ye na kromia ye wo sa no mane nyina bi ewo ye nim se ye nua no wo mo ye de ma wo mo na adana me ye adwuma asumi jama adwuma nipa osokosi kine na ma wo mo no oni ho na so me so wo mo a ye nyina ye abusua ye nua me ko sem ko bo mo me asi kine ye no te wie na ye sisi enkunwa no
ana me bisa sa ahemfo dodo say na be dey ebeba ene ade na ye omo chairperson no aka kire me say nana odaroma ahemfo no mbeba ne de eye traditional council omo wo ebono man mu no omo tu ahemfo se omo mra okay na momo de ye mprema momo nya dey ma wo de o ba hye suit so what adan na me hye suit okowia so yusu kasa bi ka asembi wo se jese de ote akunwa tuntum so na se kasa obi tutuntum so a wote ase asan Ghana ya bo obi hene se nkoso ohene ofra ne ho ohene asoso ye hene soso ohene ya bo obi ese dwatoa hene anka kunwa be na ote so eso fra ne ho hene metima keka kunwa bebre a onte akunwa so nso mo ya hemfo omo so ya hemfo ya kasa hene a eye de ya pam aye den abono ede edin na aye den ato no so no aka acha ne man for say wono ne ede na aye den edi anto na ye hene okay me busem asem a Christopher obi eso ye sofo ebi okọ na sofo die no oni church members kra as your friend sofo me pa cho me boa sa pepe ada na friend pa no sofo because eye dibra ye de aye den ato no so it is the dibra bi ma obi so your hene a no matter how it is or your hene me wura opemso oba ha me konanim akochia no ojemetum esa ne de hye no me insanity oba bi osmo Asanteman e wo UK nyina monye dai mo mechia yenye ya to central ya akochia ye wura ama na ye fe ye ne ye ka ho bi ena na hene ne mu ye dai eyedu na me ntwa wa no be de be ho so wajiga bad me ntwa wa no enti emunofo na omo bu kobo achiri ma omo yes ena me ka besi no omo ama wa omo ne say ebronfo traditional council wo ebron ne say omu hia ai ne nyina ntwamra na ye ensem a ekoso yi bia enti enti omo ama mo shesi me pacho me anko okay Asante nyemfo na nya fom sa okay me di mi wura ade obia no betim di Asante aye enim aye fom no way that's right just say ye wu yemfa ebron enim koye fom to me ebron so mfa enim nya den enye fom pacho ate ase na najima bedu yesrew so wahu de yeboboba enti sasem ni si ye no sasem ni si ye no e o metenkense a enye ba bia kro idua yi mo cha person ka am say sa ekwawi ase no executives ni afre e be pa achew me ka cha am say cha pa de mapa ba mo de manso na ye den eba because enam nsem we bia nam mframa mu na na badu aka ama nipa ne bia peke edi ti Asantefo na so Asantefo na ebonfo ye ni twaka e katrama na dane se katrama na dane a na no nkyere se nipa no ye nipa baako obi free Ghana so ya Asante ya bunu ni ya igbeni ya de obedru so be wale buroni hwe mass dodo from here to Ghana wonu mpa sabe BBC a wabusuafo ntimi mfru play ma onu kra so do no onu kra so som no na ntesa de sabe ye nyina fi kro ba akwa asem se ebetime tuka ya de akọ de na ye gine wiase de na ensamu eno so firi na beto hene na najima bedu we de yesrew so eti ye wura ade a wo ye no esunsun sanso ne bi ebia no because omunya bi sada ana brofo no so no sabe ubusa ama beautiful anuafo mienu no mo kromo ya no ebrofo no omo no ye ne ko ekrana me no mo ne tutene sone omo nyina ya omo ya esi ye no abrantia owo food are you official made testimony omo nyina be pa achew so ti ase na de arewo sam ne asefem sam ewo mu ni nipa no so ummu ne se oye obi se yi a na de hye de omo ye dai Asante de hye bomi omo pejame pejao omo ma Asante anim banyam o metenken anya metenken se kra the whole UK ya ma Asante anim banyam papa ya Asante fo yan kwa ne wa hemfo a yetimi bo santere ewo English abrochima mu a ye wura ba yetimi boje ne so ebi si ba bi ada sanity ukọ USSC ukọ kana Germany esi wo ukọ Holland a esi wo Asante adehye no ya tapete ba bia ye di ahensem ye ma obi hu ye wura ye bia hu se ye wo obi ye som no
ye nyame kase odi na na bebiu so sanity eti no na najima bedu mesene bebre de wo ye no hunsunso so na do so bebre okay me pa ne chew na dawroma me bom mu asema no ba bia wode ebono ekọ no wode ekọ achire mesere no ede wantwi eba abusua ne mu nanso nya bronko na doknonko ye nyina ye baako because Asanteman kunya bebra bekom no efre bono na ye dey e baaye the same thing abekọ bono ho no so nkunya bebre efri Asante ye nyina ye baako Asanteman kunya no beko na bi fra chem emse mre bi echi na me kasa asem na ye dey e kirew nkunya no bebre efifri ba bi na ye dey e baaye emse kumawu hene ebedi akonya se mote se asem bi sei na omo bonkro no omo se eyeye wura mpacho wadawroma me de ka asem kwa omo se oye bo fa dade afa ye wura busa se ebo fa dade afa na eye de ade a efiri hene ebo fa dade afa efiri hene ni nyina ye nipa no asantefo ni binmu no ana eye sa na mesa me nua asantefo ye ka bronfo de nso me ka asantefo de asa ebro ne bi ka asem bi ama mete bana ya asefem osinana anya se bronfo na asantefo e wa asem o ye kasa kra ye ka na wonkrofo na ye de ese na be mesre wo ya santini na obi ka ne kasa sane wo ka santana wo so ko a the same thing be on so no omo kasa nde me de kura dodo yes ti mesre mo obi kasa de ye fansere no obi kasa ye fansere no metoy mente frafra enti se frafra ni kasa na me kwasere frafra ni no dagoma ni kasa me kwasere no se sisala ni kasa me kwasere no na me so metene de mente just we mu de no enam se katrama ne dan kakra ete kakra ni enti no enito nipa bi ethical advance na nke ente kura so anke be ne ti mesre asantefo a omudi ebronfo ho few e wo mu kasa ye mu no mesre omu ntwa so ene de entwaye sasantini obi akasa na de sere no sabe ye konkran enkrafo fra ye ahabamufo so te ase no mo ka ahabamufo a ye nim asantini ye nim buno ye nyina mo ka ye fra omo ka ye nyina fra omo ye nia ye free sa epona no ho no omo fra nyina ahabamufo etimi busa na eno soso no enti ye beko no mo akokontokwa ana eno mbeye ti mesre asantefo me nuanom me maame mo me papa mo abusua kase obi kasa mamo fansere no se ne nyame bo no de ono timi kan no oye dey no oka de yeso timi kan no ye dey no so ye kan because onso de yekotra ne krom se enka ne kasa ye ntimi intimisem yema obi ani nso de owo na ye na najima badu soso no oma etuo nkotwere ba bia ye dey etwere because you say metenkense ya ye mpanifo na yedim yeda anim no de yenim de ekoso pa emu de bronfo ne bi ye dey eye enye omu nyina ebi mo create confusion was sa ensem ye dey eko eno nso ka ho bi na ne na me pese me ye dey oni edi nkomo wi se mesre etuo nkotwere de ye dey etwere na sante ene bono no bibia enim ye baako nya bronko ene dokonko so bi kodi ntaw no bi kodi enso asoho abro dokono a me pacho abro anasanya abro ni nyina ya dokono baako abro enti se me kodi etew na so obi so kodi empampa ni nyina ya abro ni nyina ya abro yenye ade foforo ye nyina ya ye baako ti mesre de ekoso na ya besa yen sabi ye nyanka ye tu kwan yanka wo se ye ni bie na nke kira mo mo fie ne se de mo ye ne enye no ebi mo so aje ginam ti mesa se wo ne akro wo Metenkens krobia a wo so Manchester, Birmingham, Coventry, Northampton, London babia obi wo a wo ye bunoni wo ya santeni monka ho sentokwa ne asantene bonontem that's munya ene we sisei ene na the whole world the whole world the whole world the whole world eye Ghana man na ankasa mu kura no
omunyai sa obia onjai na ye na abebio onye ohene a ope basabasa oye ohene oye asumdwe hene se mobaye de mebobo so kane oye ohene obaye wakọ igbemem wakọ achemem wakọ ebonumem wakọ babi bebre owie wasa wale achemni asanka ho aka ho ene se sebe obi adedem kra pese odi hene na so sefata na so gidi se de man na eyiya atem se me wura be ma no na ade ana ye me fese wo se enye sika na edi hene do som akonwa no wona edi ahene ye dai emma no ye onkonwa bi odi amemma nipa bi mu a me hu ye mani ye dai eje na Solomon onkwa so Nana Solomon won kwaso Nana Solomon won Nana waya de won kwaso Nana onim mepese o chia wadofo ba bia oni abonko mo adrei obi kan wo say a word to a wise is enough waya de wakasa pa na me fin say ye nana agimambedu papa onso betie na sopam ye opem so de me hu so won kasai omue na no enkasai na na chidifo no nso munyina mo betie foto e nyina asopam se de be ya ye nyina e be kan ho abom ne aye baako nana chia wadofo na fe ye nko ana obibi a be kan bi se de esi de da ekoso ya ndipiti enti adofo a mechia wo mo mechia metenkens manyina metenkens manyina manyina oman no nyina okay metenkens man no nyina oman ni nyina menyi ba konfirm so oye bunu ni aigweni emfantini oye de mechia wo mo na ama Asante abanyam ewo metenkens because aigweni nya aye onya party onya bibi o invite Asante hene samete se enkrani nya o invite Asante hene enti menka se de obi aye enti no meka se tia afabi omunyina ye nyina ka bom ene ye baako enti metenkens adehye ni nyina oman no omunyina medomas na mechia omososo na mewia me amenu aba are sika koko agudie oba papa bi oba yesa na wa mu kontum afra obogoso otiso oba mu a menu aba prekope na efri ho a menu aba awrama ene ne namfofo menu aba ya atwede so man kana so no so ha ba de be toto bombo ba ya atwede me ka atwede na emeze sorry kapacho menu aba na ni din ite mesra mo hwe na ma ko kasa na bobo obodi bi nipa no se din opɛ no odin opɛ no o se na hotedin e de ya atwede na ni din pa de Linda ampado ya aframia okay ni din so de ye won so ya oba bi a obon homoden e wo metenkens ti mani eje na ne normal wo ye ho metenkens konte hene metenkens achem hema eye ohema omoso mechia no okay ana ye fence enkrafo hene okay awo kromia papa no tese ohumia do beye no in fact meniso sanana man traffic kase so ni akpo asema na wase a na mesomayi uboni aye munyina mo ka ho bi na metenkense kro no koso yiyo hema emrante hene obi bia se abusua panyini na nanasei se ona ya Asanteman abusua panyini na ya busua panyini dada no wono so abaye se chidom hene okay nsese no ye trem Asanteman no ye trem obi bia wo ya Asante ni a wo metenkens mesrew ya bia prono ayedai ato ye ka Asante na ayedai abom ye wurase en kamom ne emfa mesom no emfa meda no ye nyi bi nyedai emfrim sa samto Asante ni a ana Asante de hye bia eye ya nenso se won kan ye ho a ebia de wo se ye ne ntimi ya anya na nche se tiremu na yedai edin because ebia bosa no ade ato na mesole kura no
me pese ye nyina ye ma silence for a minute emma me nana eto ahene Yo. okay Ana sa minute silent maso. a minute ye ma ya se kire ne se Asanteman do te Asanteman o metenkense an we wu hye fridge mu Oh, okay. a ye beko Ghana ye be ye na ye be pe ne korabe e wo Kumase atonsu on Okay. the 2nd of March ye nyina ye ko na ye kope ye nana no Korabe. korabe enti Asante this year bia no waka ye nana no so omuna de metenkens Asante man esi ho Oh, okay. nti se amana sa akonya ne sa respect dia na o se me de me ano this year Esi. esi me Bate. da obibi ase me yere Yo. so me da me yira se wana me yira se anko be ka se wo ba fia me me frank am be ba eh So that na. So so that ase asa me da me yira se Mrs. Nyantakyi that's Mrs. why. Nyantakyi oba filo papa bi oba papa bi se go Yeah, that's it. Asantema agudie papa Pa, no side. jamana na asade be china me no magu kwa ya no Yeah. yes ye na no Oh, but also aswe de done onya say. sa Also done say. Also done say. dana se why ade Aye, why ade. Na na dofo ase ewie. Na ne edwuleju me nso so meda me maame akuedonko ase. Maame akuedonko 2024 no ebu ne yesi no. Me say aba no ye ne ebiti so. Aye, ye be mo ato amaye. Ye twati ya mamanfo. Enjeja ye ho kra. Enwa no me ne me maame akuedonko. Endie na ye nkonko a me chia adofo nyina. Adofo juleju adofo ahwefo ne etiefo. Ye da mu nyina ase. Me se wo hwe ye channel na. Bo modern subscribe to ye channel no. Like na share. Wo wi ama comment. Wo yesa e ma me more of him. E ma me mora ne busi me immune system no. Ama ma hoden dada. Aye program foforo e de abrel. Bo modern ne follow Juu TV e wo Facebook. Aye follow ye. Ene ma pa bebre e wo ho. Follow ye e wo TikTok. Eno nso eye Juu TV. Instagram nso so eye Juu TV. Na ubo modern nso kokohwe opemu na nkasa wo YouTube a eno nso wa subscribe. Bo modern wo subscribe a program ne de to ho a wo mpo bedi kan ahwe ansa na me nso mehu. Ahaya ena yedi mu besie. Yeda mu ase bebre nyame nkoso anka mo ho oma mo hoden 2024 minua hwe wabrabo ye wate. Sonson wo ho na wanyina che. Enye se obi ye bibi nti wo so beye bi. Obia ne fie ofiri mu. Obia ne ye wo no edin a ye de to no. Enti bomoden a na sonson wo ho ena wanyina che. Yeda mu ase bebre nana ene ma adofo baba ye ne enko. ane mo Ye bia mamu ba nyina baba.